Worepɛ ɔbaatan biribi adi a, ne ba ka w'apampam twene. Ae, sɛ worepɛ ɔbaatan biribi adi a, ne ba ka w'apampam twene. Saa ɛbɛ yi woate pɛn? Na wotee nso a, sɛn na ɛsi bi kyerɛ mu kyerɛ woɔ? Mm, Sack of Wisdom nie. Ma memfa nkyɛmu no mmerɛ wo. Woretie Nyansa Kotokuo. Mpanyimfoɔ ka sɛ worepɛ ɔbaatan biribi adi a, ne ba ka w'apampam twene a, saa ɛbɛ yi, nkwadaa nti, yɛbɛfira no ntɔma kakra. Ae, meka no saa a, woahunu baabi a mereka akɔsie. Mm, sɛ wopɛ sɛ wotafere ɛyɛ ɔbaatan bi a, ae, sɛ wopɛ sɛ wokɔ n'ahemfie ɛhɔ ɛkɔdi ɛyɛ w'ahensɛm a, saa ɔbaatan no, ɛnam sɛ wɔwɔ ba nti, wobɔ mmɔden sɛ wobɛma ne ba no abɛyɛ wo yɔnko. Ae, na ɔne akwadaa no adi agorɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a.